Hey, you're watching On The Go TV. Here we have Christian Living in Chi. Enjoy. Onyame asumdue enkan baby piara awo enenso nyankopon tiasefo ede enne akyeye na enne me no ba beche asembi me den de adwoa mensa achoba me misa wasem kakra efida yare estate ya coronavirus say November last year depending on baby awoti ewiase Ebia November in a state Ukura also. Ebia December at the bar ebisi March. Last month, the CS spready will be as a family. Sena our wedding be abeko. Ebia see a female will be started one on last year. So next year, January, February, now March, may worry. May engagement. May tu kwaya kwaha. May say. May say, and they lucky baby, I would lockdown by ya, castle be a MP, and I will be an event more than 15 people. Say, Amaso, will be so high, the Abaso. Bible can simply, I will look at Sempa, it do soon, and it's more doing, at the Copim Ediasa. Luke chapter 17, the verse 26. 30. Was said a year no one nano. Me did Sansana Yari ever betti at his sim. Sassam we no be near. Was what did you know me? A be Macasso Bewari, a be castle be too quaint, obi no one in any shade free obi she say any meeting, and never be said normal life, not a cosso. Said a normal life a cosso. Yariwe ababe 2 year in Quentin fee. This a 1 year asem na nia. Yariwe mi hunu se eye kokobo a unyame edibo wiase. Obika se adan unyame edeti maboni wiase fefe na obese no. Adenti no beku nipa desani. Ohu na kakra bi like we asese san asesa. Upia so mu se de hu nipa. See the nipa si esuru yare. Eno nyame se men kan che so hwe Lucas ampa hono ma tedu nsu adonu nsia de kɔ no. No more penso esi life na ekoso. Ne na wo ye wahye business na ekoso. Wo beto party na ekoso. Obi nyima obewo na ekoso. Normal life is the na ekoso yi. Na nyame ka say Noah ensi apamada kame. Na obobo na oboni pakoko obi avi na woni ne fidue mu emendru yom ko sade no ensuo to esai biase anso ho a lot nso saa na biase ni peye boni onyame hye ne se onfri Sodom ni Gomorrah ho no wonante ko ni eja fri soroba ebe hyeye o se sara nso na onipa ba na ebeba saa na beye mejidi se ne akoso obiase wo ma wani ata ho ma na o ma na hu se enye bibi keke kokobo next time totobento no bebo asafo wrade ebeba abeyi ne de ewo mu no wonya another chance bi em yare we de wonya another chance ebekọ ama wani ada ho ama wabo abrabo yie ama wabotene abrabo ama enusem wagyae ama abayisem wagyae ama krono empenatwe ensanom adwamammo wate ho afiri ho Onipa ba na eba o. We kitu abi kura hu ni aye wiase. Na just imagine say wo beda be sorry. Anaso nu nua na ho na toto bento bebo. Na wa yida fi wo che wo nchen wo kunu wo ba wo nua wo maame wo papa. Wo sorry ba wo sofu bi. Ebe ye hu achen ne ye hu ye onipa. Ma wani na ho na te hu fi bone wate. Ma wani na ho. Coronavirus okra wa hu sidesi kunipa. I said, I'm my penny for you now, Jayo Muhe. So, who free bonnet home? Now, the next time we are to be Minyano, we have a second chance view. We have opportunity and fancy son. We have opportunity and sign manoma, because it's all kind of crate. Or because it's all kind and not just a banner bomb hotel for no. And many people, Nipa. I will be anti-menu.
ɛnɛ ma w'ani na hɔ wate ɛnɛ sugu asafo awurade so wate ma ne nhunu sɛ wode w'ahoɔden ayɛ anyɛ yie sɛ wopɛ sɛ wɔbɛtena w'abrabɔ mu bɛyɛ wɔ Yesu Kristo wɔ kra ne wagye nkwa na mmerɛ bi ba a sɛ Yesu Kristo ama kra bɛka wo nsa agu bo ebia na yareɛ bi eku ebia na nkwanhyia bi eku ebia na wawu ɔkwan hodo bi so na sɛ wuwu na sɛ woni asafo awurade ntam nyɛ pa a akonta papa bɛn na wokɔ akɔbu woni atwe ho fi wakwan mmɔne ho wo hyɛ dɛm a wontimi nkɔ baabi e fa yɛ adwendwen na adwene dan kwan ma ho wo nkwagye ho ene preaching bebree ɛkɔ so on social media platforms bebree wo Bible won so fa woni onyame emfa ayonkofa mani hu sa wo ye de bonyeni na gye mu ma no ene se wo hu woni aba ho so na hu se wo ye de bonyeni na se wo pese wo ne agenkwan enante a ene me mo mpae we ka se awurade Yesu me da wase se wo be wugye me ene me fa wo se Yesu Kristo me kra ene magenkwa betena mabrabom bedi hene wo me mu na ene me nante me nkwa na nyina adom nti amen so wo mpaye we ya ene asafo awurade no watwe wo din awon nkwa nwoma no mu obetena wabrabom ene ma wo ye bone akwan a wonam so na enante so biem wa Yesu Kristo ni wo bra so na oreba ntem obebu wiase aten na oba manenka se wo kan nwa no homamfa wonyina ne nipa so na kogina wo benkum so de a wasem beye mobo wo bekọ amaniye mu wo kọ akọhye ewo gyama wo ho nto obiem wo bedi amia pa ti onyame nka wo ho na me bọ kokọ se mo wani na ho na niema ekoso wiase no ahene mo hene oba na sesa wakwan nyame nhyira wo bebree adom nti. Thank you for watching. We hope you enjoyed today's episode. Don't forget to like, comment, and subscribe.